ewo Paris wom so efa bi France maino emu na SOMPA 101.1 ewo takrade 103.3 Techiman 106.1 SOMPA afei Sunyan 98.9 wom fa bi nso ewo ho Enkranza ene ne mpotemu eye SOMPA 90.7 Doma 101.3 efa bi ena afei no ye SOMPA ena Doma FM 100.7 so wom so efa kasebo ni bi emfifi mantemu mankesim Kingdom 106.1 so wom so ate apete ena afei udikoda no so wote enka ewo SOMPA FM bra Facebook ne so eye SOMPA 106.5 FM Accra YouTube no eye SOMPA FM live www.sompaonline.com ehonom ene aboabo nsem ni nyina no a mo amani gi akenkan hono mo betimi akọ na makọ kenkan ensem ni bi ede afa honom Kanesh Urban Radio wom so efa ensem no ebi na awie ya yatena sie ensem ahodo a yede eba ne ebedi mu akoti ni bi ene se ebrosifo a wo Eastern South wom acha abrante kwa bi wo kwa akoton ne ba na wakodi brosifo nsem ebebo mu nkomo de ama Sada anaposi adwumako ne fa no Ashanti South Regional Police Command no so kyeremu se enipa nkro bi abonefo sema wadinti wansaso mu esansa abonefo sema doso ewo mai emunti bambofo no wo madwuma enso asore sanse enipa miensa ene ya kyere wo de taxi mu kro no boy bi eno ho adwuma no wo ye Trade Union Congress for na ka kyere aban se be ya ECG privatization no wonyai no odeba ebe say ECG adwuma ne pa University of Ghana penny for the Kratsaba said Jiteke Fonsun Sama wo de ba ye efa eye suku no etua bi a wo tuatua sika bi huntumu ene mu sachira ye no wo nyintu Union of Trainee Nurses and Midwives wo de adesrede eto aban anim se allowances bi akam aban hye no ntua ayaka eno na oswafo a ohwe apomne nsam so ase ohwe hospitals ne cheap compounds ahodo ne ewo otimantam no mu no Womun koye hwehwemu audit report wo hia na animanim ya wo atoye emantsamo posi adwumako no wo recruitment ya wonom ye no san na wo de ekọ yebebo wura manyosemu na Professor Kwabena Frempong Oboaten ya asesi a ne de ene da paso wo se NPP amanyukuo no enkrata a wo de ba ye no wahunu bi na emom anu yi wo ho no nso no wo de ama wo mu ano ana Dominic Nitiwu wasi wo yi anu wanyi anu mfa no ho wo mu no mo dwun ye 2028 se wam de obi beko mo ni pana kwa akodi ntro de alaji bebo ba omia wono anu ande beko Dr. Asasante Kachan Pipi Amanyokuo ne se moma mo redi anya dencha chechede redi se de be ya ensemo amafo ka bi anya no kre no mu betimi asom yebekwa ama no ne Thailand mino emu abeto dwase enipa beye aduonu mienu enanam akwanhia bi eso ahwere wo nkwa emu nsem ewo kase bi emu afoforo bi nso eka ho ena wie yatena se ya yebekenkan ede amamohye no nso efama yen se Endpoint Homeopathy Clinic wo ena ekura yemu awie yi time herbal mixture eje tata kasa natural mineral water nso aprapra kwan mu kama ede amayen ena afei onga ye free promasidofo ho nso womo ebeboa amakasiebo yi emu ayededede ADWOA ASARE enimidin mene odoman kuma chiame obrempong nana kwaku ampoma ana meni aba ABENA ADEPA Kofi afei yenshansam na ase na yekopiemu wo epoema ntam mu ebe akwatia pa yefra ho kwa aman da nchembo mansiri mu ne yegina yi na kwa aman no utimi kura fa kwa aben ampati awen ade boma no atete asimu asikade ene utima fa so a bonse o se ye akwatia na ogina yi na eho ne yegina yi abrante bi a yefra no se Kofi Ajiman wono wanyi man Kofi Ajiman no wono wan ne ba akwada wanya mfinhia miensa wose ne ho kyere no kyese tro moda maso na kapra kura bebo so ntini wo pa akwada na ton no na osusu ho kyere ne yonko bi na ne yonko no ekwate ho kyere prosifo ena prosifo ne di nko sa akwada na yebeto ene 1 million Ghana cedis wo mo dede no wa fa akwada na so ne nsa se ne Abraham so wono ane ba Isaac nsa se wo kwa kwatwa ne tiama nyame no sa pepe no ye no ene one prosifo ntam tensran
Prosifo ache no na asem yi ho yankwa homa no so na ye ne DSP David Fianko ochire wono ene wakasa edema Eastern South Prosi atena kase no ye ne mmom nkomo ne musa saso eye no kre ana eye atesem DSP all correct sir. All correct. Permission to greet you, sir. Yeah, correct. Thank you. DSP na no kresa match abranti friends Ajiman Kofi. Yeah, waji atum say one ne ba kwada. 3 years wo kwa koto no 1 million Ghana cedis. Eno kure wom. Yeah, okay. I'm saying kure wom aposifo a wa kwatia Eastern South Regional Police Command no enya no entie say abranti bi abo adwen police officer ba afekra na wadi nsianensa o kindergarten wa pokoso o koton akola na disika so opetete that is 1 million Ghana to be said our kind. And the police for any other yes, I know. You didn't take anything to Tawa. So to Acolabia, you ever talk Acolano. I'm part of the far, the star Colana. That is, she a police for. Not only himself, we are police for, only himself when you are at 4 over top. Neba ama wayi to say last time say or how much kasem in your talk for that no minister and the pass na obishia police no say all the banchia bomo e bi sa no say beton for na sa na police for a true we see am ka say the o three police for kuma ye inshumo yedena court na wakujina emdana na DSP hwade bi mami o akwada no eye wono ana sene mo ba ana we de obi kan se na ba no ma ene wakoton no yi me ka say investigations na ye guso se sia de waka ono aka se ne ba police for all kind of no yen so musa keke na de aka na yebe choto na fifumu na say yo no na simu ba so you no ba o adam for ba na so bi so ba onam keke so a fifumu no ebe kire sa ade nyina papa nsana meja wa mu akono sa de yi epoemantam titiru pa ne momo command no mu no eya na etaisi ana we one of a kind bi afa na asi foforo bi much me aka say enye ade a etaisi ewo region mu me mankasa me no kasa me ba region mu nke papa de na so machara me bedu hayi me tie say sa asemi so bi akochi bi ba me ade no ibiaba nti no records no na ebeche asisi a nkata ide let's use jina say ya de fufu a aba kwa yensa kansa nipe yo DSP mianase ne enkomo a woni ya boye nim se eja mototo na no ana fufuro bi aba kira sane na waje bre ne ya bonkomo no ye besa aba na nchemu bi ho no wo de amaye ye da se bebre but that's the moment I'm fantastic so that so they said yeah you know opinion fala bi na ma e be be say police ni be hu say akola ye na ba ama say ne ba pra adiponi say no person de ne kokoye enti no timamufo nso ye be say emergency police emergency numbers no e wo ho obi movement now to say that ni ba ye betumi akoto akola ya na de na koche ana bibisa ne hrewa no yi a police for us you na aboa ama you na point say no ekoba sa nipa be ma police for sa asutire no ano no police for gba no ho ban on
say hobby ya chomo hokra if you say there ya na bi no kan say o police mania or obeblo cover there be policy these days professionalism any the adwuma enti metumi assure public ne say we police ni bia tiwa enya dia obeblo cover enti mo bia emu. Okay. DSP that's here we are so ajebrani abonkomo. DSP David Fianco Ochre wano eye kasamafo edema Eastern South police atana kase no wano ne na bonkomo nti abrante e friend say ajeman kofi ya wano ane ba akwada 3 years mfie miensa wo kwa akoton no aje 1 million Ghana cedis wakodi nsensem e wo prosifo nsem a woni prosifo ko ahye wo Abusia ye free Eastern South ya ba pimo awo Ashanti South Regional Police Command no na amani free honso ba ne se enipa enkunu bi wanum de sabio yesusu se eya bonefo sapa na wanum edie wanum kiremu se ebi kura ewo mu a wanum eye bra wi dwuro ye na kyesa kronfo tachi amwai ebi su wo mu a wanum akobru eye aposifo ama aposifo no kwaye de wo mu kopie mu ewo ayasabia ansa na wanum ho eto wo mu na aposifo enkrata wanum de ba ye no wo mu akire mu se amufihia ebese edu enson ekosi bese aduana so na kyese youth kwa ana ya che wo mu Safo Alex wanya finhia na aduanu mienu Roland asi edu anya finhia no edu enwotwe Despon obidiaba wano anya finhia no edu enson Emmanuel Agavma wano so anya finhia no dunkron Isaac Donfo anya finhia aduanu baako Evans Bano wanya finhia no aduanu emiensa ana afei Joshua Frempon so anya finhia no aduanu enan Yawa Alex anya finhia no aduasa nwotwe ana afei William Bano wano so anya finhia no aduana hwemu a wono ana enyini pa Posi adwumakuo no ebo amane akire mu se wanum kwakire nkofo yi e watwe apiase a eno no ebe Amasia Central Cross ni bedwane wasante emantem nya na ebi egu kro no boso a wonum ebo na ebi aka ho so de wamu kire mu se wamu akwabo Lance Corporal Michael Kwashi ya waya regional FPU base ho anu odi ni juma wasante emantem ana Owura Kosi waya private security officer ana ja TW Mines yesi wadom ebo bolo enti wano na ekwabo baaje ban na saposifo mienu a yabo wondin wanom de gank no ekwobro wanom esanse eniema bia no wo hwehwe senke yanyama wo ya wo anyanti se wa wani tuaso se ba football dia na ekye se ebia wo pese nko go na se referee ya na se we se enkokwa na ebe wiase na kokoro no asode ya posifo empanimfo na abo amane akire mu se de wanom kire wo no wamo ehunhu hwemu a ehun se ewase adu amukwagina eye emranimfo enim enti be kwa security court ene wamudu amukwagina emranim eye busumi aye womu ya ne da na etoso enwotwe na empanimfo bo amane ene dai awo bekwai police one regional eye headquarters no ana ACP Cephas Arthur wachachensemu akire mu se enkwafo nkru ni nyina no wamudu amukwa remind na nyankopon ya adom a January 21st ya sanso de wanam ababio na wamuso wamuhwehwe gang leader ya wano ade Rabbi Boaben wana de wato nkruma agu ne nase ACP Cephas Arthur ninsamni Jasu prosifo na omota record crime eye robbery na rape esanka ho yakasa robbery asa akronfo wenfo dwuma yi na fe omo robu wi a na bakoto ema no so mona na ne omo de ni se omo ya memu akra omo mfie dunkron edonu ba ko edonu mienu dunkron dunwotwe na ne omo ye ni se omo kura car bebre ho omo ko high private car na omo de abesi omo sia oba bi omo pese omo attack na omo de abesi o no ma ye se no ma na left sabi enu no ma na bi so bele nti omo fasa nipa na omo do ma free ba ko mo fam se no mo de no ko be pio so ko no mo ba bia mo taade mo victims no ko ano wo mo so ndo mo de no ko ho a na fe de o ma ko ji no ho ajapade afi no o mo wi a no mo ne nada no mo gya no ho ba ko won so onimo no mo gya no ho no mo dwane enwachi no ana ACP Cephas Arthur mu se aposifo a wanom edi odwuma ewodwaso wanom so kwachi nkrofo bi a yesusu sesebio wanom asese maya enkankan primary school nkwada no eno so sei enwachi mu fa we can 15th August 2025 kofa emayo amiensa 3 ladies ye remedials ewo Krofa SHS ewo school no anim apparent no mo pe car ade akokrum nti omo tra car no no mo dimika tente do fa omo kwan no so mo so kwan no so odwa so na omo koe no omo kwaje omo hu niam nyina
mobile phones ne ade nyina ana omu gya omo ye toso mienu 6 October 2025 and nso omo kofa emayo mienu two ladies na omo ye se omo no omo di odo honkobo and they do baby ase omo convince omo kakra no so woni mon tracker mo ne yanko omo so omo tracker no omo don kofa omo sport wa mo so kwan so ana omo koje omo phones ni nyina omo wie no ana omo to omo na aka omo no omo dai ka ana omo gya omo ye toso miensa 10th November 2025 sada idie na ayawraba bi ana onam kwa ho na omo hu no ana apre na awraba no okodi fie no ma so mama na lift nti awraba no yeso ofo car no no nti wura kan mo yeso ofo na apre no hu se bibi kan se ananye nti wo twi ho apie no afum ana ba ko Deputy Ashanti South Regional Police Commander ACP Cephas Arthur wano enene eyansamtrafo atwetwe nkomoyi ewo Bekwai Regional Police Headquarters ena wacheche ensemu no na sede wanom echiremu no yenko ehomane so na yenko enkonkodi enkomo na yenhwe yenyemwe adwasom Meda se yetoa ensem no eso na saa manebo we na eba wa bedu na wodi free asantemantemo ebaye yeko ensem foforo no emu a Ghana Police Service adwumakuo no womo akire enipa miensa ya ye kyerese womo de kro no taxi mu womo ye hu adwuma ne titru mobile phones ne niema bi ti sesika enne niema etimi ede ehye ye hu ema ne yeye eno enko an womo ye na enipa miensa Sasu Lawrence dodo no afre no agbe Richard Osei enafe Charles Kofi inti ya wono dodo no a efre no survivor ya kwachire womo eye busumi ni de toso edu mienu wabra prosifo enyante yese adwuma womo ya no na nhwehwemu abambofo eye no ekiremu se womo aye womo ho se taxi drivers enti yefa wa womo begina kwan no se de womo lodi anasa yefa obi na nititru pa ema womo tena aka nimu na se wo hu se nipa nkita handbag bi ana purse bi asika bi ana mobile phones wo mu a ubon se emrantie no womo eya miensa baako ete driver side won na etwie baako te passenger side ewo front ho na afi baako nso ete back seat enti ya fawo ewo taxi ni mu saa no a na womo nya hunu se wo ba besi fom pe no wo ma lock doors ni nyina na ete se de car no wo bia emie na ete se de bia wo force se ebebie so wo mpato ma memo na bie woni ba ho so ni ayi mobile phone ayi sika ayi uniema pa bia ebia egu bag ni mu na womo ekire mu se ye won crofon so a womo yi mobile phones no saa ye koton ma womo ewo circle ne potem ahodo bi atemota area ho na ye frɛ abrantie bi William Ampon wono no wadi 47 years wono ka womo a womo to mobile phones no efra kromfo ne nkyɛn wono no edi ne dwuma wo circle ena Frederick Jedu wono adi mfihye na duonum 50 years panyi bone wono de wo mobile phone shop no ewo atemota enti womo kɔbɔ kro no nyina na ye de akɔhɔ na womo akɔtɔn ma no no so eton ACP Theodore Hlomenu wono na director of operations Emma Ghana Police Service wo kyerɛkyerɛ ensemu kyerɛ ensemtwofo de ba ya sankrofo ekura no ye kyerɛ wo mu. The syndicate operates mainly in the morning hours of the day, posing as a commercial taxi drivers searching for passengers. Typically, two suspects position themselves at the front and one will position at the rear seat. When the victim boards the vehicle, the suspect deliberately locks the doors to prevent him from alighting easily. Their receivers, one William Ampon, who sells phones at Circle. The second suspect, who also is a receiver, Frederick Kweku Jedu, who also sells phones at Achimota, was also picked. The Ghana Police Service assured the public for its commitment to dismantle criminal neglecting the safe and security of the citizen. Ene ya yekoti esesie yi eye ACP Theodore Hlomenu wono ene ye panyi kwantrefo woda operations ano Emma Ghana Prosi adwumakuo no ya wo kyerɛ mu ese wo mu a wo mu di sansem hunu no ewo krom ha wo mu nyina yie pa sanse bambofo enso ani abre na ye fra prosifo no nsem no na arehosam abeto dwa ene se enya fire station for ena ebo amane senura akwanhia bi esiye ewo enya market enkramantem hanam so ema nipa bako ahwere ne nkwa na eya kwanhia motorcycle rider bi ena fe panyini bi anu wotwi man diesel truck kese yi ebie womo edikobo ani ewo market honom na ye kiremu ese de no wote motorbike no eso no wono de
wɔbɔ hɔnom saa no wanka agye na kyese watona no ɛwɔ ensiedo ɛna afi car no nso motorcycle no de baabi dodoɔ no asɛsɛi ɛna man diesel no so anim hɔ no nso kakra nso amoamoa na wɔn mu kyerɛ mu sɛ ne yakɔba yɛ de akwanhyia no bae no odumgya adwumakuo no wɔn da so a ɛyɛ nhwehwɛmu ɛwɔ saa ensɛmi emu ADWOA Lewis Pamfu wono ena ye Greater Accra Regional PRO Emma Fire Service wono ena enkrata a womde baye nensa ehye ase yamfa yani nkyeremu ewo ensamfufuro mu na Trade Union Congress etwam ti afre no TUC wo na yakasa yi twetwefo pani edema won no Hero Joshua Ansa wa friends and travel ward nsama to anim kyerɛ sɛ nokra pa na no aban yɛ sɛ ECG adwumakuo no wo mo be ma nkra bi nso ekwan no de sika kakra be hyem sɛ be yebetimi aboama ECG adwuma no etimi akoyie pa na akototen na no na TUC fo won mo atena se din ahwɛ hunu sɛ ECG ne net ko nyina no sa aban nim na wo ma nkra bi de ne ho be hyehyem sesi a sɛ ekim ebe te sɛ ne na no PDF fo be yɛ PDS fo de yomba ya wo mo amfa hwe ya ma nso mbe sɛ wo ma no gu no kodwo to no sa pepe na ebe yɛ na no de wo mu gyina so aka kyerɛ aban sɛ aban hwe yie ene ya wachina amatu ECG buom adechi ayato nkane abom ye tutu we mu nyina na se still wo sa akɔfa nkra bi ma na sa de ne ho ba behyem bia afa be wi ase no na usika kakra wo benya wo de bɔ ho bra no na nkra no wo betam de akɔ Hero Joshua Ansa wode nsantwefo nkomo no sei na kɔye saben wen boy bi edema ECG any network on for manyan ayo we nyum sisi a workers any management sisi a no on fam bra bi ntutu o man na ye say sie ntumi and dani ECG ani improve the santi ya we yesin say TUC and no krobatan na pu kan public service workers union any edumafo nyina ya we atanso say e kombia ye begina na ma aban kwan se onfa using bankrakro no so aban ye na dwen so do bankrakro ya ye so ye be resist ye ka se di me fon nsa ye betuma ye nti ye say onfa man ye na ye hwe mbo bi odom ma private sector no onfa man ye na ye say se ntumi onyo obeye ye ka che ne wa ye bida TUC fo so mu nyom beye enti yamfa ECG ne net ko mfa ma won na ye nyanse ye kopa nkrankrɛ ma ne sika ba behyem nya sa de a ekasa ya atwom pani okasa ye twetwefo pani edema TUC adwumakoni Hero Joshua Ansa Ebusia ye remu awo enwumasua ensemo na endra na krata efri eya Gtech mpanimfo ho ba ya na womu etwemu se University of Ghana said ye di kan APA se ebuo bi apagya mu kakra efa ne fees ne SRC duties no ene wanum development aye duties ne de eka ho na mu ana nura Gtech krata ebaye no na opani kwatrafo a wono otu adwumako no ano oru Abdullah Jinapo wono na ne nsahase a wonom eto womo ebu echiachiemu se ebia de yatum ene de yantum de yama na remain same na ene Gtech mpanimfo so de krata ba opani ne nsa ahase vice chancellor professor na aba apia amfu wono ana nensa ehya krata na se ne munsam no ene wachire mu se Gtech mpanimfo krata wonom edeba ye no kamia ye se ensam anase enhyiemu a womo ne Gtech mpanimfo koye na University of Ghana suapon no mpanimfo bie ya womo kwahia ye eye adesuafo ne so anamunsifo a wonom ekwahia ye no ase eniama no eba ye na nasensam no eba ye no kakra bi wo mu a adane na wo mo so wo pese wo mu kire mu kakra wo mu kire mu say SRC ana afa grosak wonom e charges no ase de wo mu kwahia ye na wo mu nyina agitu mu no enya no na Gtech mpanimfo edebai na wo mu epese wo mu kire mu kakra kosise wamu de na wamu kwahia ye no na wamu epese enkasa de wamu fa ni university University of Ghana SRC development levy no wamu ehia ye no wamu gitu mu se nka 200 Ghana cedis ananka wanam ede etumu anasa wamu ebaba betua na so akame esa Gtech fo krata ba ye no so no na adane ebie nso telecom bundle ya wanam eyusu no eno no wanam chemsa ye optional data package ya adesuafo no yusu eno no amusi e remain 312 na Gtech krata wamo de ba ye no na se ebua no emu apagya entini na kire se enye de omkohia ye no a omugi tumu no eno ene bai ene bio wamo kire mu se 75th anniversary levy no
ya no so wo mo ekwahia ya wo mo di hu komo bie na no so ba ye no na se wanom aka ne different ya no so wanom ekire mu se GTech impanimfo asa de omo ne omo kwahia ye no eno so asesan na ne nyina mu no University of Ghana impanimfo etoto srese wo mo be sra GTech impanimfo ada na wo mo ensanso ni wanom nhia bio esan se de ekwaye ye no wo mo hyiae eno omo nyina adwen ko bankrom ewo wo mo fisisi a wanom etuatua ho na wanom hyiae no wo mo ni opani kwanchefo anase wo mo ni soania be de ekira wo no hye oman Ghana ye ngomesua hosem so oni anyamfo Clement Park wanom ni na hyiae nanso ni nyina mu no se de ade na kwano de wo betoto asra hye ya wo mo hye ngomesua hosem so se wo mo sanso mra bio na wo mo ni GTech impanimfo nhia na fees no se de ekwa ya pote wo mo nyina adwen sanko bankrom no mo nyintum kratai Professor Nana Aba Apia Amfo wone ne vice chancellor ya wo de hye pon na no wono na ne nsa hyase Sompa 106.5 FM Accra so enie premto breka se boye to so e won semfofro mo Union of Trainee Nurses and Midwives Ghana and womode enkrata ababontin womode adesrede eto aban nanim se nimanimu ya no se anamo bi wo hono ma wo betimi atu na aboama womo allowances se trainee nurses ne midwives a akamu afa rotation nurses a ewo omai emu no wom betimi atuade amomo ene entam so womo nya ne tententem se de be ya womo nsa ebetimi aka enkrata ya womode baaye ene date ne wo so na womo se ohawo ne amane bebre en wo mo efam sapomdin adwumayefo ne ntia wo mo kasa ene se apomdin adwuma ni be sori anopa no wo bedware no wa hyena tade se wo kwa kwahwa yafo na ekomde ne de wanhwe ekura pane boni bi no wo kwa wo bi amana wuo na wo mo se sa asemi wo maka bepemene aban no enya nyehwe bosome maku edunum 15 months nie alawa wo mo nya bi enfanto wo account mu na wo mo se enye se bi aban nyehwe enfa ma wo mo ne titu pa ne aso ye hye apomdin ensem so wo mo se wo mo di kan ayi wo mo afri is which system bi ed wo ma kosesi a wo mo banking platform bi a eno no eboa amom totoye no atimi akonkan eno no ya ade bi a wo mo de two ministry nanim a wo ma ye ede amom na mom no sika no de ehu hia wo mo enti adaworo ma aban entie wo mo su frɛ no wonye emfanfa emma wo mo na wo mo kire mu se wo ma dika akra bo ma mane se afi etwa mu eye December bosum ni mu no na nka aban atoto ne ma nyina wie se sika no de wo mo nsa beka enso free December abepumene wo ma tena se ahwa 15 months no bosumi bia ekɔ nanim na ebi eba beka ho enti se aban etie di a won hye se de be ya sa delayed allowance no wo beyi edi afiri kwam no nso wo masum adwo mo eno aya wono mo a wo mo ya adwuma no a wo mo allowances na aka mu no na wo mo wie zuku no kura no a ba bi on bekọ akoya adwuma no ehọ asem na me so me de wo kuri aya asabia hodo a ewo Ghana ha emu fa kase no a ye ewo otimantam no mu no eno na soafo a wo hwe apomden sam so onimnyamfo kwabena minta kando se hujabo so mera sebedwani watro krata tententen edi afa ministry no one mo Facebook page so ama wode anam so ama technical advisor our Ministry of Health Dr. Koku Awuno washa ne kiti se animanimu ye yi won ko timantam ho na wone auditors wo mo nkoye auditing wo ho den every health centers cheap compound any clinics hospitals polyclinics ahodo ho teaching hospital bi akro ho bia no wo mo nkoye audit sanse wo hwe niam mu din ase niam mu nhyada mfa sa ama no asa manfo de ensamadi awurawura katuya ngomam bi ho krompa won kwa adwuma enso ne ye de na dia hyem so wono kra no badwuma kane saa de no ase ho soso ne dae bia wodwene ho a wanti ase ne ntino wo monye ntantem so a na wono mkoye hwehwemu wakra ho enu achi eniama hodo a wo mode ye adwuma ne ye ho ne eni ho ne awafa bi di ahye ne da mu a enso still watro se wo ho bi ho kra na esi obi mpase enso atro den so na da ho no bo so otimi atwa ho picture no wo de ato wo eno kra na da ho enso na ni ho na watam bi ho nso a ade na bi ni ho enso so wo beka se bi ni ho ne ye de beba ama na de aba ya adwuma de ene ye won kan na wate ho na waka ne nsa gu ne bo ase wo ya adwuma ukwa kase si osisa akade ni ho enso so wo betro keke kra de akose ade ni bi ni ho ntimo mfamra de ya nya adwuma no nso so wo nka ni nyina ka hono bie sebe ya won betimi aso manfo no sompa na apomden papa no betimi aya adwuma wo timantam ntino eno ni nyamfo kwabena minta kando wo tia se chief technical advisor ya wo Ministry of Health ho Dr. Koku Awuno animanimu ye wo timantam mu won fo na ni nkyem ho no mo koye nhwemu no mo nhwe books ni ye ene ne anye
no mo fa ho ntansa emfa mere no Abusia yato ensam no so hye no so SOMPA 106.5 FM Accra. From Chubrakasiye ene yade sum original ye. Yesra wada yadamu live wo Facebook no so. Ubetumi ye share ho no no like page no. Wo share ma fo franso anya bia hye. Wadwen kire no yesra wada wo de tu ho ma yen ye breba mu a ye bebo kire ade asom ye wramu awo posi adwuma konim. Ghana de hye a wanom susu se. Wa bo betumi aye posi adwuma jampanifo bi e wa mapono to ho se. Ubetumi afa farm so no afele wa mo fili wie ya ne ya bia pona to wane wanam eye recruitment enti no mukwa na monkrata mo fele ye mo de ni nyina akọ ni ahwehwe mu ne de akaka ho na opie mu watoye mantam a wanam di a wa mo yo mo so mo de enano mako num 5 days ana esi honom wa mo kire mu se enipa be se 500,000 Anaja wanam ebasa recruitment ebie SOMPA kase ye ne Takrady Police Rapid Deployment Force Center openu akasa edema wanam Superintendent of Police Olivia Adiku ye ne no atwetwe nkomo se de wachire mu no eni Those at home, everybody who has been scheduled, don't get afraid. Come with all the necessary documents that you use to fill the online portal. You come and as you see, this process is smooth. Nobody is being intimidated. We are acting professional. So they should come and have their documents come through. And wish them all the best. We hope to see some of them after the end of the exercise joining the police service. And I also like to commend our sister security services, the immigration and the fire service. They are here to support us in doing our work. Yeah. So far, we are doing it at RDF. Between Thursday and Friday, we will have 3 centers: RDF, fire service, and prisons canteen. Because the chance Openu akasa ye yenkita ahudie bofotene adema eye Police Rapid Deployment Force Center ne fe no ewo eye Sekendi Takrady eye atoye emantamu eye Superintendent of Police Olivia Adiku wono ene kasa ye nti sede wo mu nua mu ambo banje banya eni nyina eye no wo mu bra wo mu enti recruitment ya ekwaso ewo atoye mantamu no bibia da ho fine mofra no so mo sha na instructions no ye de mamu a muni so na bibia enkodwoye mu Yede kasia no ewura manyosemu kakra na kane soafo ya no hye environment afa science abefu nimdie ene innovation eso Professor Kwabena Frempong Boateng na munim se MPP apenso ene wonya asa dibre no wo MPP amanyoko no so ba ya wasoma amanyoko no emfie bebrenie opanyini ade atu dwase wono MPP no wonya ne nya ne chena na uye no so disi nchen ya Say National Executive Committee ye wa manyokuru maton sade afre ne se bia wo mra no wo munsi nkonwa enwenwene ensem a okoka ya enre ho nsem akwakoye pia wo se sa meeting ne kro abedwakuo ne so nyina no on de na dwene mu hu se dodo no aye fake se de manyokuo no so sesi a wo mo aya MPP no kra enya akono bium no na enra ena nkrata bi efri MPP amanyokuo no hono mo ebaaye ya nsem a wo nkrata ne mu nyina ene se Professor Kwabena Frempong Boateng akotena kasafidie bi eso atoto bi amane MPP amanyokuo no se asesese no wo mo maniema mu enna ho na amanyokuo no amfie bi mpenifo bi no abre wo mo mogani achechire ediesi ho no yede di bra mankrofo kakra bi so wo mbefa amanyokuo no eni animu a won pese wo mo di few years yi no wo mo tete amanyokuo MPP pansama enya akono kora mo obi ti abonten a obekasa ne konwa do se won ko join amanyokuo ni bi na wokakeka asa ensem no ene yewura ba omia kora nsem ba mu se 2023 na kwan ye fa so yi no wo primaries na se presidential candidate no na emu obrem saa niema no nyina nti ene wo se wonni gidie ewo MPP amanyuko no mu biem na wo mote saa asemi na Justin Frempong Kodua ya wo ye General Secretary amanyuko no editu dwase opanyi Kwabena Frempong Boateng asemi ya wo kan die entwe ye krakrakrakra na wo hunu se nipa bi na abo owura ne pa se wo mbegu amanyuko no hu fi na wo se watete bie se nkrata no enenamde na emom no se ne wote wo mo ye invitation bi kura so wo ma won konne wo kina so ka hu. I'll not go there because someone who is that? I'll not go there at all. Waste my time. But that is the fake this next. The party as this now. No, so what can be also come on my party and say until everybody should quit. No more free on that party. No, a man can remember one more. Say one more party who do organ who do. But you say and MPP let it. Enwachi ena wopanyini editu dwase wono wote se Justin Frempong Kodua wo ye secretary ma amanyukuo no kase wagu party ni hu fi
wɔse ɛyɛ ɔno nano asɛm no wate no ɔno Frimpong Kodua ne kora no wɔse wɔno wɔnhu ne da wɔnhyia ne baabia ne ni nkɔmmɔ da no watete sɛ wɔpanyin no ɛyɛ mmranim ni na wɔpɛ so wɔbisa ne baabia wɔkɔgye saa mmranim nteteye no adi firiye wɔse sɛ wɔte sɛ papa ne ka sɛ nipa bi na abɔ wɔno Frimpong Boaten pass wonye bibi ati say ya or say a very sad pa say Justin Frimpong Kodua ebeka bibisa. Before the big brand statement from General Secretary, but General Secretary, I'm just waiting for official communications from them. I mean, so a lawyer also here. I don't know when he completed law school. Now, for this man to say, "Will be a bomba and a mechanical," I am very sad. I've been very consistent. Say, Omopa, a dear man, on the part, for the years, over the years, we didn't know about Montino Biaka. I've been very consistent, very concerned. So, party. So what I'm saying is that faction or General Secretary, that's a fake thing. Now they should quit and then the real party will stand. Any ye ekoti esese kane so afa no ohwe environment so Professor Kwabena Frimpong Boaten. No ya MPP for ansem na yegusu gina ho a wa baba wa ma o enkrofo asem fa wo ho no de wono anasemwa eno na Dominic Nitiwu woyɛ nimonyam ni pa ya kane no na woyɛ defense minister wono kro ya yi woyɛ mrase badwani ɛwɔ bimbila wose wo mo mfa ho sɛ Kwabena Frimpong Boaten wo beba na wo ma wo mo de no mo hwa ya 2028 sabato ne bekoyie pa ɛde ama won wone sompa kase abon komo ɛno wa kyerɛ sɛ wo mo hwɛ nipa a wo mo pre frankatu edibia no enipa num no baako a wo mu won obetimi agina yie pa won na Ghana fo ni no ɛya Dr. Alhaji Bebo Mahmoud Bawumia wono pe ɛne woni no na so mdu obi foforo ba na so mu kodi ntwo 2028 dia ɛne na party no wakobudi chi pa. And I can tell you, in this election, Bawumia is going to win. That I can tell you for a fact, that in this election, Bawumia is going to win. Just like Akufo-Addo won for a second time in 2010, and then for a third time in 2014, Bawumia is going to win. That is not to take away anything from another candidate, whether it's Ken or Brian or Edichum or Kwabena Japan. It's not to take anything away from that candidate. All I can say is that Bawumia has been marketed enough. We don't have time to market a new candidate. Bawumia has shown that he's very competent. He's not corrupt. There's nothing to find about Bawumia any longer. Whatever the NDC want to say, they have said it already. Nia yeni maneza Bawumia de ya tono. Dodo na ni no. Wonu na Ghana fo pe. Ya de ne kwa ebekoyie pa. Wo mo aka de menka obi aho asem. Wei eya bimbila mrase badwani. Onimyamfo Dominic Nitiwu. Ne yete ye no. Ebusua ne yewuamu awo Professor Kwabena Frimpong Boaten ensensam ne MPP amanyoko nam so ma Justin Frimpong Kodua GFK. Ede krata ba ese wo mu hia na mayoko ne mu biem no. Opani awo no so eba no amanyo sempa wakwadare mu. Ya yebeka se political scientist Dr. Kwame Asante. Wono so acha na aduafa wose ekuo bia. Ewo mra ya yade ebo ekuo ne ho ban. Enti yemfa ne sese political party na join na eye rules and regulations ya wo mudi gwa kwam no wo kuo ni mu nkwade ya wase utimi fa na wodi super pepe no wase wo ka kire MPP amanyuko ne se mu kuo ni yanim sa emra na mudi bɔ ho ban no anasa eye amamra na anasa emra na mugina so no kabi ma minka bi wom obi atumi kire na adwen adenti na Professor Kwabena Frimpong Boaten akwa kire na adwen a mosimunti bida na se wo kɔ ye nsɛm a ɔka ye nyina etimi bu mabem wase ni kwan sɛ etimi bu mabem esansa sɛ sebio nyakopɔ akora ya dom no ayi utamfo bi ekyerɛ wo na wo sasemasi a na obenten wonyame a wobɛyɛ me a wote ada ho so ebio so sa atamfo ni wiase kora nhyira ni wanom entini ɛwase MPP amanyoko no moma mo skin no anasa mo wedia no ɛyɛ bawe ɛne abɔnefo sɛm ebi bɛka gu musu ni nyina no moma ni tintim esansa ye bɔ wapampa mu pɛpɛpɛ no ni ye hye okomu dene ne nsam eni. It should be a party that enforces its law, rules and regulations, but it shouldn't be done in such a way that it ends up gagging people within the party. That becomes an aberration. From where I sit, I believe that the party has its own rules. And remember, speech is not just free, but they are regulated by law. So whatever statement any member of the party, if you are making,
you must be conscious of the rules of engagement. If you go against it, there are sanctions that are meted to you. But in all this, and given what we are looking at, I believe that whatever the professor has said, he should be given an opportunity to speak with a body that is in charge of conduct of members of the party, and after which rule of law is applied. Anything outside this will be misconstrued to be something else, i.e. gagging the rest of them. But that said, criticism are the oils that grease the wheels of governance, without which every political system or legal system will grind to a halt. So the NPP must develop very big stomach to stomach some of these things if they want to stay as united as a party. But the threats of we are going to throw somebody out because the person has criticized and the rest of them, you will end up throwing everybody out. Yesu Kristo kura wa ba ya ne yahune bone da naso nsadia ya kansa mani ni fi egu ni so na mu na ba ni nyina mu no owui adema yen enti no political scientist Dr. Kwame Asante wanu afutuo eno de man pipi amanyokwe SOMPA 106.5 FM Accra so enie ye kai wo se Endpoint Homeopathy Clinic womo ena asoya sene ya ewie kase bono yede ebremo yade ben ena tete wache yade ben ena moaye mobo eye awo ho nsem prostrate wo mememu premature ejaculation entini kidney wo hrawa ni nyina se wo how bi ewo ho a fako Endpoint Homeopathy Clinic womo ena ebetimi etuase ede amawo se ebia pressure bia dɔɔso ɛwɔ so de bia penda wonya kwan korada koro se wo jojo nipadua no na ya mawo special massage bi korada weekendi buki womo na womu ntimi mu physiotherapy ni nyina womo ye bi ɛwɔ wo matena ye Enkran Spinters Road bebia ye fra ho shell signboard no ɛhɔ ɛna obehunu Endpoint Homeopathy Clinic Kronoma bohia ewo Kumase ho nso branch ne baako ɛwɔ hɔ Fred Doctor ɛwɔ 0244 867068 0244867068 and 0274234321 Kasa mineral water any ensua FDA for atintim so na womo agye atomu se emu ete emu ye krogen wonnom a enkofa hobia emre wapomuden parties a ekoso se ye wedding se ye yeyo se ye serve ahoho nsuo ne ye programs esi a wo krom ha no mu han wuyi aduane firi ho no ne ye hagye assorted na ensuo a ye de ti anim ewo dwumedi ahodo ase eye Kasa natural mineral water ye wo bottles no sizes ni nyina bi ye wo dispenser gallons akese ni bi nso wo ho ene ye wo sachet de enti mu amotontontonton kwan ho traffic mu mompe Kasa na monton sanse si uti so asesi a na yato amano asa Kasaloma Ventures woman na kofa Kasa mineral water aba edwamanso Taifa Enkran Back Hospital echi hodomo a ena ubehunu wo 0206469430 0206469430 Time Herbal Mixture enua enye tu atridi ase se wo honam nyina ya wo ya ase wo hyew asa wodew ase otidwan wo honam nyina ya wo ya bonum ato na aduane bia eno kon a eye Time Herbal Mixture na Time Herbal Mixture no so ye wo Time HH Mixture ene ye wo ne capsules eno de se enamu ohawo bia STD bi no wakwa akotete a eno so nya bi na obobo a eboa pa ba bia to nro bi a ubenya bi ato nemum se wo ma akoda nufuo anas wo batan no wo enya de se obetimi anombie 0244 417 669 0244 417 669 yetoa ensem no eso ebresem no nyumakuo no aka no yede wo ho asem so ebebremu Dr. Mark Asibe Yeboa wo ye economist ebo man sikasem totoya wa benimu kanenso na wo ye mrasha bedwani ewo New Japan South abato mpeswa so na wabo oman photosam for Dr. Kasiela Tofosen abaso ye pa se aso panyin eniema ekoye ewo finance ministry ho na wo sense akere biara ye hunu ewo man sikasem emu no enye da yesu bi keke eye adwuma bi a amanyokuo na seda atena se no wo masese esi wo madwene pi intention en wo mode ato ho se wo mbe dandan eniema ani na wo se eyade bi esese ye bo wo maba so pa wo so osoafo yi eba atena ye ho no wo mo ede enhyehe bebre na agu akwam ama enano mrahye bedwafie kura wo magimra bi atomu a ekire se wo ye ministry se wo ye agency ansa na ubetimi ama contract bi ede ama adwumakuo bi anase ube issue contractual award bi no esese wo ba
atena ye honom no wo ma official authorization ansa na waye bibi etisa enti saa niema no ne hyehye bebre ka ho bi enti na omansi kasem so no wo muhunu se ekoye no enti yentimi nda ne bibia keke emfa mo bi wabra enkratasem bia enna ho ne nsem no ebinie things that are being done at finance. So, for example, we have always had this gift mix system that everybody has to go through for expenditure controls. The minister has insisted that a lot of the things we do go through gift mix. So, if you sit at your ministry and try to award a contract, it will hit a roadblock in the gift mix so that we don't build those arrears that we have routinely built. Procurement authority also has something they call GANEPs, that all procurement should go through the GANEPs. So far, I think about 60% of government procurement goes through it. If they're able to rope everyone in, that's fantastic. And what they too just say, ni enyuma ehwo asem ewo mai mu na kyese eye ade ba ko asesi ano eno na air drive mabunu dodo no a wo mu gina ya wo mbesi ede afa amanyuku bi eho na wo se aban a etwa mu no wo mu kofa napco ebae eye nation builders call se wo mbetimi dia pe enyuma ba eno no enye nyuma a eda ho afebo eye temporal jobs na wo se sa napco ne sa eho nkro ne ban nyina akra no esese ye yifiri ho esi etwam because womo kura won be ye adwuma no ebimu da so wo hono a womo allowances ne kura ye ntua ye ena sa jobs na ye kan no enye real jobs. So I argue that thing should be scrapped and all. Those are not jobs. Go into agriculture, produce. With the people there, you get them on farms. Bring a sense of state farms, okay? Then agro processing. Jobs have been created. So go back to it. An industrialization policy, because if you don't give them jobs, the youth out there, they will come after you. So I argue that thing should be scrapped and all. Those are not jobs. Go into agriculture, produce. With the people there, you get them on farms. Bring a sense of state farms, okay? Then agro processing. Ene ya yekoti esesiei eye Dr. Mark Esibe Yeboa Kane MP ewo New Durban South. Na yegyina mu ewo sikasem no a emu. Ena former deputy finance minister onimnyamfo kwakuka aten wode atodwa no wachasa no kore sani esidi no anya ahoden no Ghana fo nyina ni age na wonu mu MPP fo nso wo mani age pa ra ato forcing umaya me de esusu se yema nije ene ekwan a umafa so a expenditure omo amano akofom aban bia no wasedi edikan ene se ube make sure say we are spending within our means na esikire say ye hwe ye ho na ya pam ya tade ana say uhwe wakatua ho na watwa ye de wo pese wo ye intino aban we for at least in the last 1 year and no to me aye eno na amasidi no egina we aye kane suafo abedi akira na wesi kasem so ononyamfo kwakuku aten eno wa cheche na adwemu sa ede akire no eye prompto breka siebo ena yeda so ekinkan edema onga eye mama nsa no boafo aduane bia ya ye esesa wode wonga ne kakra epetepete so ye wo onga 3 mix wo ho ye wo ginger ye wo garlic ye wo onion afe ye wo de edi estimi akoko na ntwie ene ehonkro ne banyina stew bia wo ye nso ye wo de obetimi ayusuo amano etimi aboawo nyumakoi adaroma ye dane ye ho ne age enkrato aba ye ba ye beto ansem ne so to me chenya oba eni peche ho ana dio bedachi nanso ubetimi aboana manenya pomodin free ne mofrase Janvita ye de milk papabi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin ani o impeni fosweni chopa ma wo bano
apomudi fini mofrase. Yamvita gumo do bebre. Yamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejedi yinkrato yatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena ajujuo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate de. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo Kronoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spintex bebre friend share signboard no. Udru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fu. Emra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obato aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no eye TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejadi enkratu yi atum. SOMPA TV Emma Aketuapa. Emma Ketuapa ampa yekowie kase no ewo amanone na Thailand atifi epo yefam ena yekoi arekosem abeto dwa ene se wabra na construction dwumadie bi ekoso ewo oman no efa baby eye atifi epo yefam honom no eye crane yi ebi emunito passenger train bi so namso ama nipa duonu mienu 22 wo mu nyina to nanom ewo ensiedo ena enipa beye aduosia 964 wo so ahwere wo enkwa na saa crane ya ye ka ho asemi eye fidie bi adodo no a wo mu yusu ewo construction site ahodo ayese afidie mumuntumi bi ano apagya saa ahan no ne efre ne crane no na train bi nso ya alload passengers ya free biaye bi eba besina kɔ yesiesi ye ewo mpotemu bi a ye frɛ ho nakon rachi rachasima eho ena sa rehosemi esiye na train no a na eba betwam no obi anim de ba ya crane yi etimi emuni ye ekoto passenger train no so ema nipa duonu mienu no de wom to nanom wonsie do wom so o maprepra no ye de wom akopie mu ewo ayasabia ya apomdin adwumayefo ehwe se wom ho ebetimi ato wom ne esi train no na efri Bangkok ya eba besene akọ Ratchathima honom province ho ene se arehosemi esiye na soafo a wo hwe akobadi ye ho nsem ewo Thailand man ni mu ese enipa makomako ha aduokron enum 195 ena na ewo sa train no emu a emu 22 afri mu ntino bambofo ewo oman ni mu wo ma hyase eye nhwehwemu ede afasa arehosemi ya asi ewo Thailand man no emu eno so ne egina na ensema hodo a yeboabo no awie yi sepram to brekase yebo ede besom no yede ne nyina asi na hyene so ema yese efri 106.5 FM Accra no esan efa sompa kumase efa sompa takrade techiman sunyan enkranza doma Mankesim Kingdom FAB, Doma FM so FAB, Afe Kaneshaban Radio, Womunina FAB, Facebook, YouTube, Baby na yedem live ewo ho, Endpoint Homeopathy Clinic, Kasa Mineral Water, Time Herbal Mixture, Afe Onga, Womo Adaroma, Ena Ewie,
yɛde ensɛm no ebremu yenom a yɛbɛkenkan ye medin ɛde ADWOA ASARE mene Odoman kuma chiame obrempong nana kwaku ampoma ena mini aba ABENA ADEPA Kofi